Akwansra hene a wono ewo ochememu wode ato nanim se onimpa se ye kasai onimman ninmu ena se de aban no eye de obetimi bi asere be ye obetimi ako mine na na se galamsey ewo empotamu ho no ewom se wo ye na famu de so nhye dan ko ba bia enu nti wo ka kira Akwansra hene se wonfa nanim de a wonim ewo efom agudie tuo nim na wonfa mehyem wonmo dawuro mo manfo hunu project ahodo akoso enu achi kwan a obefa so a bema enei galamsey tuo ewo empotamu akofom no wonhwe de obetimi ayafa ho Ochehino osagefo amwetio for penny den sem wonyina no tudwa ebra wo mde owura kwame asie du bekwen to kan adwa na wo mje ni tu ma ne so afenam so aye se wo mra meye Akwansra hene emfa embo eye ocheman no ejapade enyina ho ban na wogidi se ebenam ne nsa so ama bambo nsem na timi akonkan ye papa pasitiri efa wo nsa asesem ho na wo se kane na abrantie na oye obi ase ekono fom gudi a wo namra kwaso no mutu agalamsey na ne wodi wakotini ye papa enu wajai be semfinhie numnie enti wogidi se betimi anam ne nsa so ama suahunu biya no awanya ede afrimu no obetimi ede abo ensasesem no ho ban na galamsey no matu ase kura enti onfa no kuradie enka na henie na oba bedie ni nyina ho na wontimi emmoa no mo ntu galamsey ase ewo ocheman no emu Captain I am Akwansra here. Na ndumadu ni na nse meboa no ama enipa bia abefefa ensase no pa obi o ha chen asase nton didi so atukuro na ezesa na se adwuma biba na se oye sukuo factory so edu won ma esese ihwabi na wodema company kono na omonso ediye imputuduma nipa bi won sabe ochima mu a omafa achemfo anansa ochiman asase no free ani nyina mu eti ayewura asimisa Akwansra nya onim se betimi aye adwuma no enunti ena odi se adwumadie no de ahya mensa